nyina ye nim se Ghana ha de galamsey edi ye nya sesei eseye nsuo ye nsasenum ekompa de ya hwe ne yi galamsey edi bibiba Ghana pa ni sukom ye se bitabi won mo wo nkrasif kakra no eye densu ayi ya no mo sanu ni ade wekofo maba no wo se wokotomu tongon na wo horo ho ma okra eje ho no ende galamsey abese ni nyina ye nim ne watu no ho asi wo ye okatechie free for wo fight bia se wo de sa galamsey ebebe from ne evidence kese pa epie mu ekrobia yetu galamsey bi ohene bi a wo manase wo ye malam ono so osisisi ade bone na wodi na adoso nti wodi nanum nsem abeto eye mfoni so anasa ntinten so se ne ekoso ansa galamsey ne ebaso no anode wosi Ghana mpanifo ekuku da masofo a wo mode omho agi galamsey no ansa na obekwa akodi asase bi se wo betu galamsey wo so no no atumi akofa gold wase no enye totroto sa anasa nana bi ebewu no wodi gold no sie yechechire no nanom abosomo egusu kwasha asase nti wontumi nkwa asase no mutrasa enkofa nti mpanifo ne wo mo aka wo mode omho agi galamsey ni de wo mo ye niema na wo ye ni bi ne se enkwala atoto fefi a ya wo ne nda wo be wo hospital ne so ba ne wo ebi mu wo ye hu nkwala no ebi wa nsem a ekoso na de ni nyina ne se eye galamsey na asana obetu akwa asase na se akofa gold na ba no enkwala atoto fefi no ene edu mo ye nyankama de ansa watimi akofa eye gold no de aba abenane no ayesika ma wo so ya frɛ wo sikani enye tramenti emra of Minnesota number 1. Yes. Na wose eye Tabuo mu hene akofa eye Tabuo mu ndi sei Ni dino na wa na nua no ono ni nkonwa din de enime ho every sen juma wodi no ma kɔ ho more than 3 times akɔle na kɔtena ma kɔ ho me kwa yesu ani ho me kwa yesu ani ho mitimi tane nan ma wo nyina yesu ani ho ene me ene kura me wa hai ene kura me wo dwumadie bi di ewo manhia enso esan se we ni hia menti no maba an wo se mo sase wase no nya se wo se no wase no ama enam so kura ma emotofo a wo mu hunu bibia owi ase ye de binum kura ye rituals ni nyina da manim de bia rituals enkoda dina meka no motofo a enkoda because panyini de onim se kina bi no wa hwe ana ne ho ntoma apa ye de nkola ye rituals mo de nkola ye rituals den galamsey nti more than nipa nkura more than 7 and ye ku omo mo ku omo de omo ye kura da even me papa nua eye opanyin kwa papa kwa pa wo ya we fisenam ne nyina atekem ne yekɔ elimina na o kan asem ne kyerem se asem sei na asi nti ye mo a wo mo asem a wo kan nyina wo evidence me wo evidence na ye force be me wo evidence even any pa wo mo ti wo mo gu wuram abofo a wo mpasua ne so a ye ma wo mo ti wo mo gu wuram se de be ne benya saa nipa bonefo na kye wo mo nyina me wo bi wo ho me wo konye so number 1 a konko mafo a wo ho wo mo wo ho bia ni ho a wonim de me ye ibusa ya say ama wo mo 100 million say emfanye emwa communal labor say 100 million wo mama me papa no kwa pa no 100 million so wo mfanye communal labor na wo baba ye galamsey even onwe kwabna na kura na oda ho no amane a ewo samu ye wo meme na FDN ntiti ase no yentwa moja mu saa onwe kwabna ni eno na FDN nti saa nsuo no na FDN nti wo ye na mamna na mane ma no a wodi kodi asafo yene ene ye saa nsuo no ene nsuo no wo ma saa no nya se ye saa no wo ma saa no even kovijobu kwan a wo ye layers a wodi adane abo a wono di layers no mum na wodi adane abo a wodi gu saa kwan mu nyina ni nyina maba ho maba behwe ni nyina kadi ebesi wo okra nya papa wonyene akwaba mejo so bro na wo hu ti se ni o ya medom me ho ye pa nana kwabna jei a wo yotumfo twafo hina nko bia ne ne yakasai me pa try na kwabna nkomo aye die na me producer se wo se eye konsia asem no wo ka no enya no kore wadaruma di asem a di ka me damase enya no kore asem a wo ka odugugu
otumfo brempon no hu nyina efi odi gu no nyina nya no kore ono na wato so ye hene wo hene kurube so nwene so number 1 onye wo hene wo ye kromfo se me won kra wan kama ma police last week ye atwa mu ye busane se kuropon kokobin a police fo action my youth station officer wan chena antum obi na amene sika kutupa ena ogu obes otumfo brempon na anim ase wo so ye hene ho hene be no so a kire no musa no mani kasha mi wo so hene be no so a kire mani kasha no nwenam nyina no na mira adaruma galamsey no a ekoso no a wo ka ho asem no aha enya no kore se galamsey ekoso ho opanyi me da ase me no ka say eya ofo ase police fo eye adansefo a ya three statement papa we ya papa panyina akokora ye te ye nwene so eni tabu mu hye so afuomufo ne bobo papa ya mane eni wo ba panyina wo ho ye tu ho na mo ekwache chanafo ekwache ganafo ye ho na telephone call fo ase police station bae ye statement ye bibia wo ho enna no paya me no wo kasai kura ye ko na apagya hene wa ye de police fo no nyina ya frɛ o ma nyina papa akokora woni mu hwe de wono akoma galamsey ye wura mpesa ade no wo asante bezu abo wo ni mtabo ye chami mena nyoso number 1 asambe ma ona bokwa mi atenka galamsey aba nyoso number 1 hano de no mo pi na abe edin sunsaso pi na abre nyoso number 1 no ma bebebe so hoso wa koso wa sabio ana enkoyi nti yatoto sere abai mu mpanimfo se omumra mu na dwumade na wo mu edie no yemehye wo mu kutupa na wo mu ntimi enkatakata amana wo mu no atwitwa atoto ahanom no eso ema amra eni nyina no eso enkata because galamsey no sa so de enoma bebebe aba ma kurodua mu nipa bebebe ayira enam fit ya dida hanom se bi so etimi koto ensuo mu ema sabio ebinum awu nti yesre abai mu mpanimfo se wo mu meye yemwa ema yie yemfa ye ntu yie wo yansa se ya wo mu adidin galamsey atwitwa amna ato ho no boni esumam se wo mo time na so na nti we de atwobai wa wo ye galamsey bia na che se wo so wudifo kra de ebi ni wo mo ye galamsey ni so de ano odin wo mo doso asofo nyina kan mesere se ye bejai se aduma we anye sade a eye nyankopon no betwe aso yankasa ye betwe ho aso makra